eda wase se eja wutumi e bro so nti wahwe nso fremu yefi bamu asetena nyina mu no roto ya kwa nyina maye e wadom te ne eto ya hye ena nso ya ba wanim yewura esrese na monkonko tumi nso kasa kire ye ware tenetene ye se de be ya ebi hu anim onyam eda wase ewe ne radi Yesu din mu amen ne ibetrance ye de Nyankopon asese ene de nso Nyankopon aye adom na yasa abene madofo no mawo temane enka nyina ya hie mu ya ndanda nyina no ya na ye de ya fimu bebre owradi mu amen ya ne yebɔ mpa ye se na me beboa na ebra no bra no yatimi nso ani mu ahia na megidie se ene nso ne da Onyankopɔn aya nyina ye bedi nhie mu na adofo no mo okuma nso ne mpata mu nyina nso chiachia mo pa mo bɔ mpa ya na mo nso mo aka wo mo se de wo mo nso eka mo minim se mo ka wo mo da bia ti wo mo nso bɔ mpa ya wo mo nso ka mo pa na enne no ebe sunyem ne ma be mienu bi kakra a ebeboa yen ewo inyamesum minim se dwumadi kase bi esi nyina ye ni so o wa ha sei a mampani mfo amamu nyina mo aso atie se ewo dwuma bi edi ewo ya ha ene tema ene ade na ni nyina no Awurade na beye na nso ona nipa so ene beye na ye Nyankopɔn nsam enhyira ye Nyankopɔn animu adom a sa ono frɛ na sa ye yeso a ɔse ye nso be frɛ no ono nso be yeso ni mo mo se ye frɛ no ye ono frɛ ye na ye mfie no dia ebra ye nso ne ho behia se ye nso be frɛ ne so omra ya brabom no meboa ye no sa amre no omfie ene ye se ebehia se ebra Nyankopɔn ene ye beka sai ibetie mu yie papa na ye fa futuro a eson pa afri mu na ebebie Bible no akọ 1 Kings chapter 18 ebetimi atwere 1 to 16 na meken kai mu bi na aboa na enapi achi no afi etoso mienu mu no Awurade asem eba Elia nche se fa ho kwekere Ahab na mama wusu atosa ase so na Elia simo ko se ode ne ho kwekere Ahab enso na ekomo mu ye din aba Samaria na Ahab frɛ Obedia a odi ne fie nyina so enso Obedia de no osuro Awurade se na eba se Jezebel eritwitwa Awurade adifuo aguo no Obedia fa Awurade adifuo oha na ode won aduonum ekosie obodan mu na ode aduane ne nsu ehwe won na Ahab ka kyerɛ Obedia se kochini asase no so nsuo aniwa nyina ne nsuo nyina ho ebia ebenya ewura ede ajaponkwa ne mfurumo no ebi enkwa ne ya nhwede emwa no na ocha asase no mu efa se orekochini eso Ahab nko efa okwan ba akoso na Obedia nko so efa ekwan bi akoso nim so obi ehwemu pa obi nyina kenka di akira na boa Obedia wo ekwan so no hwe Elia ene ne be hia ohun no onanim ebutu foma kan se miwura Elia nie no ka kire ne se minie ko ka kire wura se Elia nie no kan se na bone ben na maye wo na wo de uwi me wakoa ahya abonsa na wakumi se Awurade Nyankopɔn etiasi oman ne ahenie bie ni ho a miwura ensoma ma wonko ho enkwehwe wo na se wo ka kire ne se oni ha omahenie no ene oman no eka ntam se wonhunu wo na fi wa wo se koka kire wura ese Elia nie Elia wa ha ena na se medie minim mefiri wonche mekwa Awurade honhom be ma wo so akọ baabi a minim na se meka me kire Ahab ne wa hu a obekume na me wakoa de mefiri mo mafra se me suro Awurade onka de Isabel ekuma Awurade adiifo no me ye me nkire me wura se me fa Awurade adiifo mu marima oha na mede aduonum misie obodan mu na mede aduane ne nsuo me hwe won no na afei wo de wo se oka kire wura se Elia nie na wonkome na Elia ka se Awurade a me gina nim atiasi eye die na ra ne mede ho be kire no ena Obedia ko hia Ahab na oka kire no se
Awurade no se na ɔka kyerɛ no na Ahab ekohyia Elia na Ahab hu Elia no Ahab ka kyerɛ no sɛ wo a wo ha Israel no wonnie hallelujah enya botra kenkan pa menim sɛ obiara nso atie ne yie pa adesua bebre wo nsɛm mu a yebesua firi mu na na yebɛkasa fa the good words of Obadiah part 1 the good words of Obadiah ne nyuma pa ɛho asɛm na yebɛka na ehia pa ehwɛ emre bi baaya ahoyehia ɛba wo man no mu pa a na enye asɛm ketoa Jezebel okunkuma Awurade adiyifoɔ pa yie na ɛnokwasɛm nie Obadiah nso na owotumi kɛseɛ pa wɔ ahemfie hɔ anaasɛ ɔhenanim na mɛka sɛ wɔn ne chief steward ɔhene ne nnwuma ne gyapadeɛ nyinaa deɛ ɔno na hwɛ so nti na ɔyɛ brempɔn pa yie ɛwɔ ɔman no mu na mo a kenka ɛkyerɛ sɛ ahohia kɛseɛ abɔ ɔman no mu nsuo a ɛntɔ ne ahohia ba nyinaa firi odiyifoɔ bi yɛ ne de Elia ɔna ɛhyɛ saa nkɔm no na afei edurume bi a na emu ayɛ den na ahokyerɛ abɔ ɔman no mu paa nti kenka ɛkyerɛ sɛ Ahab ɛne Obadiah ɔmo yɛ sɛ ne ɔmo kɔ na ɔmo kɔpɛ nsuo baabi a na gya nsuo bi a ɛnweyɛ na ɔmo asesa na nka de abɛboa ama ɛmmoa no nso ɔmo angu ti wei fa benkum no nso fa nifa ɛkyerɛ tumi a Ahab ɛne ɛkyerɛ tumi a Obadiah ɔwɔ ti ɔno fa benkum sɛ no nso fa nifa ti wei ɔkɔ no a no kɔhyia Elijah no ka sɛ mi wura Elijah wonie baabi ni ha yɛ hwehwɛ ɛwɔ ɛna asɛm ɔde ka kyerɛ no a ne sɛ ɔnkɔ bɔ ɔhene Ahab amanneɛ sɛ ne wura nie wɔn sɛ mi wura bɔne bɛɛ paa na mede ayɛ wowɔ na yɛnka nkyerɛ o ɛnɛɛma papa bi ama yɛ paa sɛ mmerɛ bi atwa mu Jezebel okunkum Awurade adiyifoɔ mefaa mu 100 na mede 50 ekosiesie obodaa mu na mede aduane hwɛ wonte na mewura no se ɛde ne a me ne ho ma kyerɛ kɔ menim sɛ wo de me ne wa hyia sɛsie Awurade ho bɛma wo so obetumi na ɔkɔ baabi a wopɛ obetumi atu ayera baabi a na me kasa wɔ ha na yɛba ne ahu a yɛbɛkome ɔhene bɛnya adwene sɛ matwa nkontompo na madaadaa no nanso na nokore pa na meka na ɛnɛ asɛm de ne sɛ Obadiah ne nnwuma pa titimem na nim sɛ Jezebel no kame yɛ sɛ na wɔyɛ powerful koraa kyɛ Ahab wɔka asɛm a na ɔman ne ho bɔbɔ pa yie pa na ɔtumi pa na okunkum Awurade adiyifoɔ no wɔka nyango pa asɛm a wɔse Obadiah ɔfa Awurade adiyifoɔ no 100 ɛna ɔde wɔn kɔ sieyɛ nti ɛne ne ho asɛm na nɛ yɛbɛhwɛ ne nnwuma pa a wɔyɛɛ ne yɛhwɛ nnwuma pa nso a yɛn nso yɛbɛtumi ayɛ ɛnɛma mmienu na Obadiah yɛhu sɛ wɔyɛɛ ɛwɔ ha sei ne di kan no ɔseebu nkurɔfoɔ ne life kyɛ sɛ mmerɛ a adiyifoɔ no ayɛ wanted na afei yɛpɛ wɔn akye wɔn ne yɛku wɔn no ɔde wɔn kɔ sieyɛ nti ɔde wɔn sieyɛ no gyina hɔ sɛ ɔseebu wɔn life yɛpɛ wɔn aku wɔn yɛpɛ wɔn asɛe wɔn Jezebel yɛpɛ wɔn aku wɔn nti ɔde wɔn kɔ sieyɛ no yɛhu sɛ ɔde wɔn sieyɛ no one oprotecte wɔn yɛ sɛ ɔbɔ wɔn ho ban ɛna afei nso no wɔgye wɔn nkwa nti the first step ɔyɛ yɛ ano sɛ ɔde wɔn kɔ sieyɛ ɛno ne adeɛ a ne hia no ɛno ne adeɛ a edi kan deɛ yɛbɛhwɛ mmerɛ biara na ɛwɔ sɛ yɛma first thing first otu step a ehia kane odi kan hu no sɛ nkurɔfoɔ no yɛpɛ wɔn aku wɔn nti ɔsave life ti life saving no ɛyɛ adeɛ ɛho hia papapapapapapapa ɛwɔ nipa brabɔ mu wɔgye wɔn nkwa ɔde wɔn sieyɛ ɛno da nkyɛn nso a afei tu ofidi wɔn ɔma wɔn aduane ediiɛ ɔde nsuo hwɛ wɔn feeding no nso ɛyɛ adeɛ a ɛso paa nti yɛwɔ ɔgyeɛ ne mmienu yɛwɔ ɔgyeɛ akyi ɔgyeɛ na mebɔ ɛbɛka ho asɛm paa ɔgyeɛ akyi
ɔgye ase no wɔgye edi kan ne sɛ odi kan de wɔn sie yɛ pɛ obi ekono yɛ pɛ nkurɔfoɔ ne kono nti wɔde wɔn sie no wɔsave wɔn life na wɔsave wɔn life odi kan no a yɛ first step no nko a ɛnsan yɛ ɔde wɔn akɔ sie ɔbodan mu akasa wɔn bɛdidie wɔn bɛnom owura yi ɛbɔ ɔmɔden biara sɛ ofidi wɔn nyinaa enipa wɔ ha ɛna ofidi wɔn wɔde nsuo ɛne aduane ɛma wɔn ɛnya sɛm ketewa kura eribi a ɛyɛden paa adwuma no so pa nipa 100 o ɛna wobɛfidi wɔn nyinaa wode nsuo mama obiara nom obiara yɛhwɛ bi a meals wɔde bɛma wɔn sɛ ɛyɛ trice o ebi a breakfast ebi a lunch ɛna supper obi nim ana even twice koraa no a ɛnyɛ easy sɛ enipa 100 na wotwe nsuo di ama wɔn anom nsuo na biara wɔn obiara nsuo anom wokɔ obiara duane wode obiara duane ama no ɛyɛ ade a ɛso pa even sɛ wɔn mo didie mu koraa na sɛ yɛsɛ ɛyɛ once a day koraa no a adɔfo no ɛmmra na sɛ nyɛ mmere mo nyinaa ɛmmere ɛdim pa one man fed 100 men or 100 prophets nipa baako pɛ ɛna ofidi enipa ɔha ɛnyɛ easy koraa na awurade bɛhyira no pa sɛ wɔn ma adiifoɔ didi amɛn wɔn ma nyankopɔn adiifoɔ wɔn mo adidie na wɔn mo amɛn paa no awurade bɛhyira no pa ɛnyɛ easy koraa adwuma a ɔyɛɛ no ɛyɛ adwuma bi a ɛyɛden pa yɛsɛ ɔsave wɔn life in the first place life saving no easy anasa nye easy the adiifoɔ no deɛ di kan no na yɛpɛ wɔn ɔkɔ wɔn na nsuo na hia wɔn na wɔn hia aduane saa abere no nkyɛn sɛ yɛhwɛ deɛ di kan yi wo yɛbɛyɛ deɛ di kan yɛ ansa yɛbɛyɛ deɛ hia ansa na yɛ fata deɛ di kan yɛ wɔn abrabɔ mu ɛne wɔn asetena mu no wɔn hia wɔgyeɛ yɛwɔ ɔgyeɛ wɔ hɔ sɛ nyankopɔn yɛbɛ awurade mu a awurade bɛgye yɛn ɔgye yɛn firi bɔne mu nso ɔgye wɔn firi owuo mu obedi agye wɔn firi owuo mu yɛbɛ awurade nkyɛn a awurade gye yɛn firi owuo mu ɔgye yɛn firi bɔne tumi ase ɔgye yɛn firi ahohommɔne ase na afɔ abɔ yɛn atenaseɛ yɛwɔ ɔgyeɛ akyi ɔgyeɛ wɔ hɔ yɛwɔ bambɔ mu bambɔ wɔ hɔ yɛwɔ anidasoɔ mu anidasoɔ wɔ hɔ ɔgye yɛn di ka yɛ aba ɔde wɔn akɔ sie wasɛe wɔn nyinaa life ɔyi wɔn afiri owuo mu nanso akyire nso wɔamfidi wɔn na wɔn ama wɔn aduane ani daadaa aduane wɔde wɔsɛ he fed them continuously kyerɛ sɛ biara anapa wɔn bɛdidi awia wɔn bɛdidi anwummerɛ wɔn bɛdidi ɛyɛ adwuma a ɛɛso pa mo nyinaa yɛsɛ awurade bɛhyira no anasɛ awurade nhyira no awurade bɛhyira no pa ade baako a mehu no sɛ yɛwura yi ɔyɛ adwuma pa ɔfidi nyankopɔn nkurɔfoɔ ɛnyɛ diifoɔ atorofoɔ na ɔhwɛ wɔn wamfa diifoɔ atorofoɔ no ankɔsie sɛ ɔfidi diifoɔ atorofoɔ no woyɛ saa woyɛ bɔne wɔde nyankopɔn diifoɔ holy prophets nkurɔfoɔ a wɔn kasa awuradeɛ no ano nkurɔfoɔ nyankopɔn asɛm a wɔn nkyɛn Jezebel bɛku wɔn nyinaa na ka ɔno na diifoɔ abɔnsamfoɔ wɔ ɔman no mu ɔbɛn deɛ ɔwɔ power wɔ ɔman no mu na ɔde ne tumi na ɔwɔ no ɔde yɛ ade papa dwumadie bi da yɛ anim yɛbɛtu first step ansa na second step waba na ɛnyɛ dwuma a ɛmmerɛ yɛpɛ sɛ nyankopɔn boa yɛn yɛpɛ sɛ nyankopɔn hyɛ yɛn animuonyam na meboa yɛbɛhwɛ ɔma yɛ ɔno ahodoɔ bebree no ara wɔ hɔ na as a good Christian biara deɛ ɔma biara a yɛ nyame asɛm biara na deɛ ɛsɛ sɛ emu biara deɛ ɛbɔ ho mmɔden ɔma ɛnyɛ baako pɛ ɔma egu ahodoɔ yɛbɛ nyankopɔn mu a ɔma giving ɛnyɛ baako sɛ utua tithe ɛyɛ giving yɛ nyame adwuma na yɛde sika ɛboa nyame fi adwuma ɛyɛ giving yɛ ma nkurɔfoɔ a wɔka nyankopɔn asɛm adidie yesu sɛ moma obia ɔma odiifoɔ one cup koraa nom a wakatu yɛ amɔ no giving to the man of God yɛ ma nyankopɔn adwumayɛfoɔ adidie no mo ato ɛno nso yɛ giving yɛ ma wɔn ɛne wɔ hɔ yɛhwɛ akunafoɔ ne enyanka ne winsia ɛno nso ɛdɔɔso bebree nyame bo ɛbɛhwɛ giving ahodoɔ na ne giving ahodoɔ nyinaa ɛbɛhwɛ na emu biara no ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛpɛ nyankopɔn nsɛm nhyira a
yeye edume bi a ya bra bomo ene ya setene mu no se bibi hia ne a ya na ye wadwene se Nyankopɔn bɛboae nyame de ofa nipa so no waboae na afa nso eduru Nyankopɔn de so de a ene nyame no a wobɛyɛ on se ya ne ye chiti Nyankopɔn papa ene nso akwai dangerous game se ye enye kwasam pa ne se abrabomo asetene mu edume be ne ye kwa hohia mu amane ye ba ye nso ha to ye nso a ya ne ye wadwene se o Nyankopɔn de e de ne a o soro de nanso oboboa kwa onam nipa so ne boae ampa mo hu ane Nyankopɔn aboae na afa eduru mre bi Nyankopɔn so de ye kɔ so nso a yenso se Nyankopɔn so na nipa so yenso onam ye so na ebe ye ne de ne aprato Nyankopɔn so ne aprato so ono onyame so onyame no ade obeye na ade a eno na ede oha bebre ye no eno na ebeduru mre bi no ne yenso ye frɛ Awurade se Awurade na wo fan ne yakɔ ahoyehia mu ne yakɔ ahokyere mu enam se ne Nyankopɔn edi agora anya dangerous games game bia bela ne Nyankopɔn ntem no na ye chiti Nyankopɔn ni ntino wo se ye be frɛ no nanso no enya de bia obaji ye nso ye se Ahab Obadia ofidi adifo atoro no me adifo atorofo enti yense ye mmere yense esika e wadifo atorofo ho nemo Onyankopɔn adwumayɛfo nanso abra ye boa Nyankopɔn adwumayɛfo ne ye boa nyame adwuma me kyerɛ se wode cap kura ma se oje wo nyame adwumayɛni na gina no mo a wo se obɛhyira wo ana se Nyankopɔn adwuma bi ne ye nso se gospel ne ye kana se gospel no nso no wo nso wo boa Onyankopɔn obɛhyira wo ye no nso enti yɛse Obadia ohwɛ Nyankopɔn adwumayɛfo ofidi wo mo se one even twice enye easy na ase adaba ko a yehu wo mu no se adwuma Obadia ye na adwuma kase adwuma die bi ho na ye di Awurade mu a eya na enye nkrofo bi a wo mu ni bi asem na eya na eye nkrofo bi a wo mu nsam ewo bie ase yehu se Obadia adwuma wo ye no enye hiafo adwuma ehia wo bi a wontimi nye sa adwuma no ne mom ehia wo bi a ne nsam ye ewo nkrofo bi a wo mu nsam ye na wo mu wo pɛ mo ya no nso enye nyame adwuma me ye se adwuma a owura yi ye na wo feed nipa 100 no na no obi a wan kasa mo obi nso anom na mo obi aduane nipa oha no eye hiafo adwuma enye wo hia ni adwuma eye nkrofo bi a wo mu nsam wo bie na mo wo opɛ dwumadie bi wo ho a na enye hiafo adwuma emwa bi wo ho a na enye obi a wo mo bodwuma na mo eye nkrofo bi a wo mo wo bie nanso awrawosam ne se Awurade mu no die owo bie poor man and rich man se opani ho a na wo mo ye pɛ se ye bafo de esi ya no a die ne ho kyere no die abraboya die ama no ne die oni bie ene die Nyankopɔn so aboa no ono nso anya bie no se opani ho a o me ni na ye pɛ pepepe ne mo se opa ho de a ye be hu bibia enwanwa entra se obi ohia ni dia ni so obo nyame adwuma obi akakra obeyi bia ho hia die firi obi abetomo ba bia betimi aye bibi nanso adwuma bi wo ho a na enye die oni bia asemo a adwuma bi wo ho a na aye de wo bia asemo a na Awurade mo no se enipa wo pa wo hye owure opa wo na ofidi nipa 1 month mi fidi nipa 100 ya se Nyankopɔn hyira ne a ade ba ne nso betimi aye oye Obadia wote ase na mo hwe enyuma pa wo ye anopa no wo kɔ na odo mo esie na odo aduane fidi wo mo abrabo nyina mu wa mankrofo ho to mo enne se Obadia te ase na enkade ba ne obaye ko beboa boa ti ye no nso ye se adwuma bi wo hɔ de a na ɛyɛ nkrofo a omo bie asem ɛna se onipa no wo se onipa obi na ɔpɛ wo hɔ a onye na ni tie mu onhwɛ de obi ye onhwɛ de obi ye ho no de wo ye no onfa no tu obi de ye ho ne mom de obetimi aye de na ho ne mu no obetimi ahye Nyankopɔn ni mu onyam bibi wo hɔ a obetimi aye Nyankopɔn hyerɛhyerɛ wa brabɔ mu a enema bebre wo a obetimi aye de ahye Nyankopɔn ni mu onyam onse ebra ne ebre bone ebre bi wo hɔ a na wo ye bibi a utimi nya ni mu onyam pa ebre bi wo nso de a na ho ni mu onyam no na sha ebre bi wo hɔ a wo ye papa ma obi a etimi so na ni pa ebre bi wo hɔ a ye papa ma obi a wa ye de
na so bia obetimi ya de woyɛ no obetimi ayɛ na fe animonyam bɛ pa na ne yɛwɔ emre mi baba ne Nyankopɔn hyirae na yɛse ya sonda yɛ bɛyɛ ni ya sɛ Nyankopɔn pagya yɛ ne wɔma yɛ so a baagofo obetimi ya puu a ɛbɛyɛ nipa bebree no wanwan akora hallelujah me say baagofo betimi ya de baagofo betimi ayɛ dwumadie bi ho a ɛhiafo adwuma ana na obi a ɔmɔbɔ so ne kakra ho hia ana mo hia no nso no nka sa me de ɛsɛ dwumabi ho de a ɛskafo asɛm a ɛsɛ obi de me obi ono hia ni ntimi nya de wɔyɛ ti adwuma we nya hiafo adwuma ɛskafo na ɛskafo na ɛnyɛ nanso yɛse edum ebi de a obi akakra wa ɛho ebehia we de ba no we de ba ne yɛ nyinaa bɔ mu a na ma adwuma na kɔ so na dwumabi wɔn so de a na yɛ ankora ɔpɛ bi wanyi ɔpɛ sɛ nyame adwuma mɛfa to me ho so saa de o mɛyɛ ɔpɛ ne wɔ hɔ de a ne yɛ nya ni o na so ɔpɛ ne ni hɔ de a ɛne yɛ ɛɛden papa ti sɛ yɛ ma ɔma ɛyadeɛ bi a yɛ de wɔn mu kakra no sɛ yɛse deɛ Nyankopɔn ayɛ ɛwɔ yɛ abrabɔ mu pagya Nyankopɔn apagya yɛ no hwɛ ɔbɛɛ di nyame apagya no paa wahye na ni mu onyam paa ɛdwa sɛ ɔno nso sɛ Nyankopɔn ni mu onyam paa ɛne sɛ Nyankopɔn yɛ biribi ma yɛ wɔ yɛ abrabɔ mu a wɔmfaa wontoto di obi ɛyɛ ho sɛ asɛm asi yes na meso meyɛ ne sɛ daabi na asɛm yi nkɔsie menim sɛ ɛbɛnya afotuo bebree no afiri mu paa yie paa na atumi aboa yɛn ebia nipa deɛ obiara ne wiase a sɛ woanyɛ wɔpɛ sɛ yɛbɛhyɛ Nyankopɔn ne mu onyam a na yɛnka meyɛ wei nka saa deɛ mede yɛsɛm ani suo menya yɛ wie deɛ a nyame adwuma deɛ mɛboa papa adeɛ wei a meyɛ nanso nyame adwuma no wode megyae sɛ abrabɔ yɛ mmɔ nwie do wommɔ nwie da wonya wieɛ no a wowieɛ no a deɛ ɛsi w'ani soɔ paa woyɛ nyina woyɛ wieɛ no a wobohu a sɛ na obi de kaa fufufu bi aba kaa wekura ne nka menya no tɔn nka menya sika kakra o ɛhɔ a menka hyɛ na menkɔtɔn wotɔ wieɛ na nyame boa yɛbɛbɔ nyame adwuma hu a na obi tɔ no asase bi asase no ɛda yie paa ɛfo paa o kyerɛ menkɔtɔ na bi ano nso ɛbɛboa ne ho mu sɛ agyegye mmerewa ɛbɛyɛ saa hallelujah ti nyame adwuma no abrabɔ yɛse yɛmmɔ nwie enti deɛ mepɛ sɛ yɛyɛ biara no woyɛ Nyankopɔn deɛ a na wo nso woyɛ wo nso wo deɛ ɛnka sɛ gye Nyankopɔn deɛ yɛ Nyankopɔn deɛ ne gye a wo deɛ no to hɔ nti yɛhɛ no nso na yɛse afɛade baako bio nso a yɛhu wɔ nkurɔfoɔ yɛwie a deɛ babɛyɛ abrabɔ mu ne atutu yɛn ho fo paa ne abɔ mpayɛ yɛpɛ nhyira yɛpɛ sɛ Awurade boa yɛn hwɛ obi adwuma pa a wɔyɛɛyɛ obi afa to ne ho so wode amamfa nto ho sɛ da biara wode kaa bɛkɔ wode nsuo na wonsama obiara nipa wɔ ha na wode ma obiara nom dɛ na de obiara aduane nsi n'anim anɔpa awia obiara dwene wɔ wo so obi yɛ hwɛ kwae ɛnyɛ easy koraa nanso ɔpɛ ne wɔ hɔ no anyɛ dwuma bi a ɛɛden ebi bɛka sɛ na ada ne Nyankopɔn hɔ na ma Nyankopɔn nneɛma sɛ ɛbɛsie na adiyifoɔ sɛ yɛbɛkɔ Nyankopɔn no ama ho ban na nipa na ɛbɔ ɔmo ho ban nipa na ɛbɔ ɔmo ho ban na Awurade wɔ fa hɛn Awurade wɔyɛ deɛ ɔpɛ ɔwɔ kwan ahodoɔ apem a wɔfa so bɔ nipa ho ban ɔwɔ kwan ahodoɔ apem a wɔfa so ma nipa didie ɔwɔ kwan ahodoɔ apem a wɔfa so ma nipa etu mpɔn ɛwɔ abrabɔ mu na yɛne Nyankopɔn nam a wɔma yɛnya Nyankopɔn ne ho nim deɛ yie paa na ha sɛ yɛhu sɛ ɔbɛyɛ deɛ wɔhyɛ Nyankopɔn ne mmonyam saa berɛ na ahohiahia abɔ ɔman no mu saa berɛ na ɔman no mu ɔyɛ den paa na aduane ho ɔden ne yɛsɛ ɛbere pɛ mu no wohyɛ ne mmonyam a ɛntaa nhyɛ ne mmonyam papa ɛberɛ yɛ mu no ɛberɛ bi hɔ a na yɛ ɛberɛ bɛba bi a dɛn ma sɛ na afei Nyankopɔn hyerɛhyerɛ mu bebree ɛne Nyankopɔn hyerɛhyerɛ mu bebree no a kyerɛ sɛ afei sɛ wowɔ mu koraa na woyɛ nipa kɛseɛ nko obi nhu saa mɛ no deɛ woyɛ obi tumi yɛ na mo ɛberɛ a deɛ mɛtumi yɛ na obi ntumi nyɛ no saa mmerɛ na ɔsɛ Nyankopɔn ne mu onyam saa mmerɛ na woyɛ adeɛ a ɛɛfɛ saa mmerɛ ne Nyankopɔn ɛhwɛ sɛ ne mo ɛnyɛ berɛ a afei aduane aba ahoyɛhia biara ne hɔ yɛde wɔn asie bɔnfrɛ twa wɔn ahyia nsuo wɔ hɔ ɛdeɛ bɛ na afei hia wɔn bi awuo ne mo ɛberɛ a abrabɔ no yɛ den no abere de so obiara ni ho no ebere obiara yi ne wo nsu no afɛ obiara hu de wɔnyɛ ne ho no na saa mmerɛ no Nyankopɔn ahyɛ wani mu onyam saa mmerɛ no Nyankopɔn abiebie kwan bi atu wɔn wɔ abere abɔ mu no saa mmerɛ na sɛ wo kyerɛ wo dɔ
Samba na so chira okasiye. Samba na ochire se ampa wo so usuo Nyankopɔn. Oka Nyankopɔn ase wo se Obedia wo se wakoa de misuro wade se wo se misuro wade papa. Wo se Obedia no osuro wade papa. Ye penya misurofo. Ene ye ne wo mo nante. Ye penya misurofo. Ene wo mo afiro mo pemu atimi aboa wade adwuma. Hallelujah. Ese ayebra ti oje adifo no nkwa empre no ti enkwa odo mo sie ene ofidi wo mo ehun se papa ye bu ho a manika aka se ebre bu ho a oye papa efe pa bi me ni pebu okura no oboa no a se obe si ada wase no so be si ahoho so be si ayiwa ya nyasa meketo akora edu me bu ho a onu obi kura atana kan na atua ma no a anyasa hia no ntra obi so betimi atua nti otua kura no heda anya de bi nwanwa asembia ama no ndu be bi nso de ya woto ni moto mansi bi so wo yema no wakunu pa ne de pa be ne de se wo hallelujah ti ebre bi wo ho a yebetini ade enaka kire bia de ka sie bia Nyankopɔn ni mu onyam anante sa na ente sa ha me se awade ti ase o ti ase papa na otimi ade nyina ye ti ebehye ni mu onyam nko ade a asa ade ba ko mi hu yesa su free Obedia ho no se odi bre ka sie pa ewo abrabomu wamfa ni di beno hoho na honko a wanka ne kasiye no nko a ho asem nemo o hye Nyankopɔn animu onyam yemba bre nyam betima pagya yen ewo abrabomu asetena mu a Nyankopɔn betima ye kase pa ye pa yemba bre no a ne betimi ya ye wa abrabomu ye betimi aka ya abrabomu ye kasiye ye animu onyam na so no eye se ye timi ka ye kasiye ne ye ka ye animu onyam ho asem nemo edume bi no so a na ye de kasiye no so ahye Nyankopɔn animu onyam nse Obedia o de ne kasiye ne hye Nyankopɔn animu onyam o wotumi wo man no mu o ye powerful person pa anya sam ketu akura na jinabia kasiye sei wamfa sa jinabia no anse Nyankopɔn animu onyam wo de ahye ono ani ho animu onyam ono ani kasiye nko animu onyam de a ense Nyankopɔn animu onyam nanso emna o ka ne kasiye abrabomu empuntuo bi aba na abrabomu ye die bi aba ma no akwan wodo bi abia amamo wo mo abrabomu yimu bi ho a adwuma mu business mu Nyankopɔn betuma pagya bebre no ye kase ebetumi akanya kase ye ho asem ebetumi akyerɛ ne ma bi Nyankopɔn ayɛ wo ya abramu na anu achi no so no ne ye animu onyam so asɛ Nyankopɔn animu onyam hallelujah oka wakase ye ho asem a wonfom ye oka wakase ye dibre adwuma mu empuntuo nkoso bi aba awon ya abrabomu a yemfom ye ekwan bia ma ye imu bi kura ne bia avansa bia ye ne ye kwotwere exams ne kwan bia ma ye adwuma mu ho na adwuma mu ne ya nya promotions ahodo wo na business koso ne ma bebre no Nyankopɔn ya ma ye idi ho adanse ya nya ebone na so mo adwuma bi nso a ne nyina mo no ne ye de kasiya no nso no ase Nyankopɔn ni mo nyam Obedia wo de ne kasiya se Nyankopɔn ni mo nyam on se oye benempɔn owo tumi owo ahoɔden nanso amfa na hoɔden na nhyɛ ɔno nko ane wani mo nyam ne mo oye bibi na ɛno ɛna yɛ ka ho asɛm akyerɛ mo no hallelujah na ade ba ko a yehunu wo ho ne hu ne sɛ anwo anya bɔne sɛ owo tumi midibere nie ani mo nyam nie ne kasiye nie obra sɛ na mabɔ ne ma sɛ na mayɛ awa brabo mo nyamfom so sɛ obi anka ne nsira obi anka ne ma bia wayɛ wa na brabo mo onfom sɛ obobɔ ne ma bia wayɛ so ani mo nyam bia kura wo ana sɛ project bia wo de asi wani so a watimi adunu watimi ayɛ onfom yɛ nanso afei yɛhwɛ enema bia yɛayɛ ne Onyankopɔn mu nso a yɛnka enema bia yɛ Nyankopɔn mu ka enema bia wayɛ ne Nyankopɔn mu de a ɛne yɛ wɔka zero hallelujah and then ebasa na ayemfom so pa yi o Nyankopɔn anim me anya very careful pa na afei so no ade ba ko o say difo no nyina so ti ase ene se Obedia ono mo nsa contract bia o nya contract
ɛyɛ so ɔhwɛ wɔn mo no ɔnyɛ ɔno ɔmo nsa contract ne mo ɛyɛ wɔpɛ ɛyɛ yɛsɛ ɛyɛ wɔpɛ ɛnyɛ ɛnhyɛ ɛnyɛ kyinkyin a ne mo ɛyɛ de obetumi yɛ obetumi yɛ yɛn ti na wɔyɛ ne ɔwɔ tema ɔwɔ ayamhyɛ ayamhyɛ bi da no sɛ ɛwɛde adiifo bekum wɔn mo wɔde wɔn nyinaa kɔ sie ɔde wɔn sie na ɛno nko asa na dɛbi ɔgye edi kan na ba sɛ ɔgye yɛ dɔso mmienu na ama ɔgye edi kan na bɛyɛ kwa ɔgye edi kan na ɛbɛyɛ koo ɛwɛde gye yɛ firi owuo mu ɔgye yɛ firi bɔnne mu wia na nsa yɛ afei na wɔbɛde tie yɛbɛnya ɔgye edi kan ɔbɛgye yɛ firi ahombɔne tumi ase ɛwɛde bɛgye yɛ firi bɔnne tumi ase ɛwɛde bɛboa yɛ wɔ nneɛma nyinaa mu ɔnya gye yɛ wia na nsa yɛ ɔgye edi kan ne bɛba nanso no ɔgye yɛ dɔso mmienu nti yɛ sɛ yɛ ɔgye mu ɔgye akyi ɔgye hallelujah nti ɛyɛ mhyɛseɛ Nyankopɔn ho dɔ na ɔde yɛɛyɛ nti mmerɛ so no bi yɛ mmaa yɛ a ebi yɛ na adeɛ akye obi yɛ nim sɛ abɔ no nso obi yɛ hwɛ kwae adiifoɔ mu twitwa mu ti obi yɛ hwɛ na deɛ ɔmaa na afei na ayɛ nkɔmmɔdie bohu na ɔna ɛba na ɛsɛ hom na ɛba na fan sɛ na anigye aba hallelujah onipa bi wɔ opia na anigye aba paa hwan ya yɛsɛ nipa bi wɔ hɔ a ɔwɔ asɔre mu opia na anigye aba paa mena monyim nsi nkyɛ nipa bi wɔ dɛm ma sɛ opia na anigye aba paa ɔyɛ hwan ya obi a monka ayɛ hwan ya yɛsɛ mo a mɔdɛm ma nyinaa na mɔka sɛ nipa bi wɔ a opia ayɛ hwan ya mante ne yie mo se yɛ hwan ya ayɛ hwan ya okay ɛna ɛgye sɛ ewi ayɛ adwene ho ebia na yɛ wowa na ɔnya nhunu yɛ yɛsɛ ɛyɛ wowa ɛyɛ hwan ya ɛyɛ wowa nti yɛsɛ wɔ ndi sampɔnte Nyankopɔn nkɔɔfoɔ afɔde yɛ ɛbɛbɔ no wuni hɔ a wopie pɛ na obi anim sɛ kaasema na ɛba no kaasema na ɛba obɛhwie gum happy man na ɛba no happy man nipa sɛ na ɔmpɛ sɛ yɛfrɛ mu happy man ɛneɛ wobɛyɛ happy woman ne happy man na ɛba no happy man very good na ha sei yɛhu sɛ ɔbɛdi a ebi adeɛ kye a na opie hɔ a ɛne gye yɛ nko a na obiara ani agye na adeɛ baako yɛn sɛ hu yɛn sɛ deɛ ɔbɛdi a yɛyɛ no the prophets will pray for him adiifoɔ no bɛbɔ mpaeɛ ma no wɔn bɛhyira no wɔn bɛyi no ayɛ wɔn bɛdɔ no wɔn bɛpɛ no asɛm wɔn bɛka ne ho asɛm pa moyɛ no nso adiifoɔ no wɔn adiifoɔ didi amee wɔn nso ano wɔn asie wɔn bɛtaa no anaa wɔn ntaa no wɔn bɛdɔ no wɔn bɛyi no ayɛ wɔn bɛkamfo no papapapapapapa na wɔn bɛbɔ mpaeɛ ama no na wɔn bɛhyira no yɛwɔ nhyira ɛna wɔn mpaeɛ bɔ mpaeɛ nyame bɔ yɛ bɛ introduce ɛbɛkyerɛkyerɛ mu later ne yɛwɔ difference ɛda mpaeɛbɔ ɛne sɛ yɛhyira nko ne yɛbɔ mpaeɛ nko wohyira wɔ bi ɛne wɔbɔ mpaeɛ difference nyame bɔ a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na afei ɛhu kwan a sɛ nhyira ɛne mpaeɛ a yɛbɔ ma difference yɛda ntam ɔne yɛahwɛ yɛhwɛ no nso yɛhu sɛ wɔn bɛbɔ mpaeɛ ama no nti sɛ yɛn mu bi sɛ yɛpɛ mpaeɛbɔ sɛ obi bɔ mpaeɛ ma yɛn yɛn mu bi ɛpɛ sɛ nipa dɔ yɛn yɛn mu bɛ sɛ nipa ka yɛn ho asɛmpa deɛ a momɛhwɛ ɔbɛɛdi anwuma a ɔyɛɛyɛ ɔbɛɛdi anwuma pa ɛna adiifoɔ nipa wɔ ha na ɛbɔ mpaeɛ ama no ɛna sɛ wɔn deɛ ne nhyira deɛ wɔntumi o adiifoɔ ha awurade hyɛ ɔbɛɛdi a yiyɛ ɔbɛɛdi nyame awurade nhyira o awurade nyɛ wo kɛseɛ awurade ntena ne mu nkyerɛ o obiara ka ne ho asɛmpa obiara bɔ mpaeɛ pama no obiara na papa ne nhyira bɛyɛ bebree nanso nhyira na bɛba no so no ɛmma no so kɔ o wɔyɛ biribi ofiri nipa 100 hallelujah wɔn mo yɛn nso yɛn fa nsie no so na awurade nhyira yɛ sɛ obedia hallelujah nipa sɛ na wɔde ama se awurade yɛ ahyira wɔn sɛ obedia wɔn bɛtuma yɛ obedia nnwuma ni bie mpagyɛ ma nsɛm awurade yɛ sɛ obedia wɔn yɛ obedia nnwuma ni bie na yɛn mu bi awurade ayɛ yɛn saa na afei na awurade bɛyɛ yɛn ɛna sɛ sɔn dɛ deɛ esi yɛ ho adwuma wie kura o nyame nti awurade te ase
Oh yes, me just say adeba oni say Nyankopon apagyaw na wo se Nyankopon animonyam a enya di o ena ka Bible wo se obedi ade no osuro Awurade se wo se osuro no osuro Awurade se osuro Awurade o wa yam hye. Do you want to be prayed for? O pese ya bom pa, do you want to be blessed? Se wo pe nhira de a se wo pese Nyankopon nhira wo na wo pese nhira wo de a hwe de owura no wo yeye nipa 100 o mo bom pa ya ma no obi a meka ne ho asempa papa nyame nhira wo nyame nhira wo nyame nhira wo nyame nhira emna bibia to betwa no obeye brempa wo mo ni so obeye ni pakase wo mo ni so if say o save wo mo life saving no enya dwuma ketwa life saving no eduma bia betimi abo nipa wo nipa ho yehia mu nipa na ho kire mu nipa ne koda na mu nipa na brabo mo se edum na bi Yesu ka se moyama mu nua no mu moyama me Oma ayade ho hia pa na se onipa no openi ho a owo bi nso no ayen ho se de woni bie se de saa so Nyankopon wa de aniti ya ba Nyankopon mu a ye gu Nyankopon ni mu ase na mo se ye de nyame suro eno ngas no wakoa de misuro Awurade se we action pa action no first thing first ti se nka asonde se be se gukuru so na ebu agua ti enye sika ene se be se be akoto instruments se be gua na madam anyina ya ma no instruments bi bia ya ma no ene se ya asonde na ebubu aguo no de no ebedi kai di ebedi kai asi ya asonde na ho aduma wi ansa ne ya yeshem nya saa ndi se yebedi kai nya prod wi ansa ne yesida ne so nya saa nyame bo a ye behwe for ebedi anim minim se obedi ahom ma wura mu hallelujah obedience spirit awura ye mu Awurade ma obedi ahom ne enwura mu amen so obedi ahom wura mu a no obedi ansan so ba wo so so Nyankopon yo kase ho ne nyame ye ne kase ya wo mpe Awurade ya hwani mu onyam na no na nyame bo a next week no se yete nkomu a ni ya hwese was it not reported to you my lord yen kan kireo de ma yen kan kireo wana afi na ye di betudwa afi wasimi wura yen kan kireo wonti de ma ya na se ye di yen kan kireo wana e bi na bi ekoso a mo be ka kire me muntie ni yo yen kan kireo se asonda no we kura na ma bo mitiri se me na me ye se na ma ye me na ma ye se me na ma ye se ni mu dia ni o problem wasi yankan kire wana won yankan kire mom yanka ho se bia ye afia na nyame boa next week na se bia nyame bibia nsi ye kwan na yehu ama ho kwan nko ade a na de o se ye no e se ye ya ye behwe na afi o se onkan kire Ahab said first king 18 won ye gen kan ye no wa ye gen kan 18:13 hone ye behwe kakire onkan de Ismael kum Awurade adifo no me yo ye ne menkyire mi wura ye kan kyire wonte mi wura wonte se asonda na mekura na won janse na me fa won ke ye kan kyire wa na wonte ti minyante ti ebi asnya next week no na fe ni betie kwase bia na mo keka na fe ni ma mo ye kura na bia nti ye kan kyire wonte ya na hallelujah na minime se obi asiesie ne ho obedi ahohom no awura ye mu ana na sa kwa se ene kwa nke hu yanke de share so ne nko a ana anya sa because unipa ba kwa feed nipa 100 na one man a feed nipa 100 o feed Nyankopon dwuma ye fo se pa na e feed wo mo na me adwuma ye fo se pa na e mo wo mo meye one man if feed nipa 100 prophets not false prophets true prophets omo ekra inspire message omo ka nyame ansem nipa eti Nyankopon ne na wunya sa nkofo na wo feed wo mo wo njira ba ye sei Nyankopon di fo make matena wo nsa wo so ni ehia wo ni abompa ye pama wo na wunya sa opportunity wo yi a wo se de wo kura na bu nipa dome no si Nyankopon ehia ni monyam me nso yensi Nyankopon ni monyam amen ye be sha na ase yense
Minim say Awurade adaroma asɛm no a ɛba no Nyankopɔn ebe pagya ye ɛwɔ abrabom obi nim de nti a obedia ebere bi saa no wɔn ɛyɛ ne chief steward na wɔn ehwɛ ɔhene nyapade nyinaa so wɔ man no no ɔsaa de nyamesuro bata ho no nyamesuro mata ho a ka Jezebel kum Awurade adiyifo no kɔnso bɔ me kum Awurade adiyifo no bi but osuo Awurade ɔsɛebu nipa life ti yɛn so yɛ bɛsɛebu yɛ life hallelujah yɛn tena amada na fe ebi ɛdwasɛ ɛnyɛwha da kɔn ba na abu ba yɛ dɛ yɛ wɔ nneɛma bebree no wa yɛ wɔ nyame fie yɛ bɛsi Nyankopɔn ne mu onyam papa sɛ Awurade ani mu onyam sɛ obi ba na ɔbɛhwɛ deɛ yɛayɛ sɛ owura bi ba asɔre meka sɛ Kumase ɔba yɛ asɔre na ɔba Kumase na afei ɔhwɛ nipa no a ɔhwɛ asɔnta ka sie paa kukura si wɔ no a ti mo ha na mo yɛyɛ dabi mo yɛ adeɛ saa ne ɛbɛ sɛ obi nso ɛba mo nso mo abrabɔ mu a na ɔbɛka mfo mo na ɔbɛyi mu ayɛ na gye sɛ Obedia wɔ yɛ mfimfini hwan ne Obedia wa wɔyɛ wonim sɛ obi hɔ a wɔyɛ Obedia o kasa meyɛ Obedia hallelujah ɛnyɛ Awurade de wate obi nim obi awiyɛ sɛ Nyankopɔn ne mu onyam ɛbɛduru mebe no ne Nyankopɔn ayɛ wo kɛseɛ ne Awurade apagya wo na adeɛ bɛn na ɛfɛ paa sɛ Awurade apagya wo na wo sɛ Nyankopɔn ɔbɔ adeɛ no ne mu onyam na wahwɛ Obedia adiifoɔ no ni so no ɔmo bɛhu ne sɛe ɔmo bɛhyira no ɔmo nnome no ne sɛ ɔmɛka sɛ akɔ ne tiri mu ɔden o akɔ ne tiri mu ɔden o ɛnse Theophilus sɛ mo tie ne ho asɛm ɔyɛ brɛmpɔn nso wanhyɛ Nyankopɔn ne mu onyam a ɛbɛduru mebe no ɔman no obiara ni hɔ a ɔbɛka ne ho asɛm pa ɛnkyɛ biara kɔpaatu bɛba sɛ Nyankopɔn ɛma yɛn ho kwae a adiifoɔ no wɔn bɛhyira Obedia wɔn bɛyi n'ayɛ wɔn bɛbɔ mpaeɛ pa ama no nipa hia mpaeɛ bɔ wate sɛ nipa wote wɔn na wuo obi ɛbɔ mpaeɛ ma wo a obi bɔ mpaeɛ ma Obedia na ɛyɛ kwa ɛnyɛ kwa o ɛnyɛ kwa koraa mama yɛnyɛ biribi nhyɛ Nyankopɔn ne mu onyam menim sɛ mobɛyɛ bisa adom ayɛ mo ma praise the Lord adom nyɛ mo ma anaa Awurade bɛyɛ ɔbɛhyira mo nanso mo fa mo din a mo bɛyɛ dwene ho yie ansa ne yakɔ adom ahengua no anim yɛhia sɛ Nyankopɔn yɛhia sɛ Awurade yɛhyɛ Nyankopɔn ne mu onyam ɛberɛ a ɛnyɛ mu ɛne yɛhia wɔ mo a ɛberɛ bi wɔ hɔ deɛ a wo foto ananso atɔ ebi bu na odi nipa jinga kra sɛ ɔbɛtɔ ma ɔbɛnya kakra atafere kakra nso wɔtɔ na ɛne ɔde ahyewa na wɔni agye a ebere bi wɔ nso di afɛ ne wohia sɛ obi da ahye wɔ yɛm bɛbere hɔ kora yɛm bɛbere hɔ a saa na ma ne yɛ tra yɛm bɛbere wɔde ama sɛ yɛn tra ya na ebi tra de wonya menim sɛ nyɛ nyina ne ya tra wonya ntra nka sɛ watra o ebia ne de wonya hwiri tra wi na aka sɛ matra gɔs yɛm bɛbere hɔ de yɛmu bi atra na yɛmu bi nso de yɛn tra yɛ hallelujah yɛmu bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ayɛ de Nyankopɔn bɛse yɛyɛ yɛmu bɛtumi afiri ni pattern yɛntumi nyɛ saa na hwan na ɔpɛ sɛ Nyankopɔn pagya na yɛbɛbɔ mpa yɛpɛ sɛ Nyame pagya wo paa na woyɛ nneɛma kɛseɛ hallelujah sɛ Nyame ba no a wote ɛnka bi wɔ wo mu sɛ Awurade paa na meka kyerɛ kumasɛfoɔ sɛ ohia yɛ o no bi ohia ya paa o Nyame bi ya na ya papa dwene ho as nanso no wɔgya ama Awurade kɔyɛ asɔnda no a na meka kyerɛ committee for monye estimate ɔmo yɛ baa no so okay wo deɛ yɛbɛn kakra Nyame nti yɛbɛtumi ayɛ ɛsɛ kɔ a ɛde nneɛma no totom kama yɛtumi tumu ɛsɛ no na mekɔhɛ na yɛyɛ asɔnda a yɛyɛsie ɛnam sɛ yɛmfa gas ne windows wɛnim bi no papa menim sɛ mobɛyɛ sɛ wɔkura ɛfɛ yɛyɛ wɛnim nyinaa bi kakrakaa hɔ na mehɔ a nkɔra bi ɛbɛtwi sakere hɔ Nyame fie na mɔtwi sakere
I'm doing on pass. Oh, here you. Why? Na me fie. Wo ho akwa bonko bi kura so ka betima aba na me ni se wo ye ho. Me atoto mu ne ye bibia wi a. Enye sika dwuma. Sika dwuma. One man beti me sign check. What a sign check. What the pa you bodum ban so ye mudi. Hallelujah. Timon sign we be sign go. Amen. Ya be sign anase ya sign. Ya be sign sign ya be sign. Hallelujah. Amanyami ama osu Nyankopon asena ba hwa Nyankopon aba bless ya pa se obehwe ni nsi agu ya so na fa ya ho ni pa pa se nkrofo we pa ni nkrofo ye ni oh Awurade ya di o asema si pa na ne waye seyie ye be ya mana bro so obisika mi wosika kami wosika nkade ya meye pa ade ya nkamaye obi wana ka na wontirum sa mi wosika nkamaye o wosika nkamaye ani ya babam pa mo anyo na wunya wie no a fe na mo se oh nyame ndima ne baboa ade we mse nka me de na me tutu ye kama ko se na mesi aye kukura after one me nyanya se metimi ye ansanya sana ma be nyango pa ode no fe na ye wie fi ba bia na ye free ba ye ye hia obedience spirit emesen ye mu hallelujah ene mo me nyina ye nsori ye di hu sa ye ba for de a ditum se wo ho on say me wo ho asema si wo ho bia betimi ya ne fam de de yase Nyankopon ni mbonyam nipa ba ko pe fi de nipa oha o pe eyayem hyehyɛ ɛyɛ tema ɛyɛ odo enye nhye sɛ ɛyɛ de obetimi ya ye me kan de obetimi ya sɛ ɛyɛ de na ho oni betimi ya ye ne wo ye ye de wo ho oni betimi na ho so ba ya bɛhyɛ Nyankopon ni mbonyam obedia ɔyɛ kasiɛ wanka ne kasiɛ nko an wasɛm ɛde sɛ owura bi a ɔba ye bomu aye fa ne say yesem ni dua so ye fa ne say yesem ni dua so o kwese okumi Israelfo Haman on ta mo musi ye ne o ka ne kase ye nko an ho ansem wan se Nyankopon ani mu onyam nanso ye be kan ye kase ye ho ansem Awurade aboa ye ye person ke ye be kwa ye masters Awurade boa me etimi ye o kan master ho ansem a onye ye bone Awurade boa ye try application me ko adwuma ha na ye fa ye ha na Awurade adaroma ye omo ye fa ye enche odwuma mu ana adwuma na ye boy aba so e say ampa ye start business na ekoso nyame Nyankopon na aye o kan wonye mfomso bia ni ho na fa ye kase ye nyina mo no so no na fa ye be kan de ye Nyankopon fie me na ye nkan kire se fa ye nyina me na me to ye na apostle ye nkan kire wa na se fa ye me na me to ye ma jedin bi wasafui mu mi jedin be di ato na daachi bia no enya ha se nkon osoro yin yema nso no minim se ye bobo mi di wo ho bo Nyankopon paye minim se ye nyina ye si etira se ye ko Nyankopon anim eni se abo tie mu eni se ye ma abo betimi akasa Nyankopon betimi arezi abo se abo mo nso de no mese mani mu onyam na nkrofo mese mani mu onyam Nyankopon betimi ma abo se hey abo mo nso de mese mani mu onyam na se Nyankopon abo ebesina ni mu onyam wa ena ye nipa de ni asema to ye bine wo ye wate Awurade betimi aboa wo tie me nyadidi wo mo se ena Nyankopon be biabie kwa kase ato ama ye adwempa na ye nyedi Nyankopon be pagya ye ye ko Awurade anim when we are worshiping the miracle God, we are serving the miracle God. When and maybe obi na so eka Peter ma obi aso child doctor na pamiana asona antawo we are serving the miracle God. Obi a otumi ye enema enwanwa ya bra bom ni ya sitina enema bi ha nyam betimi ya ma ya wate ya sum obi a de e wosenka ni doctor na wosenka ya pam no otumi ma ne beta ho enya miracle senchene be na chewe Awurade betimi aboa mo ewo mo abra bomu ye ko Awurade anim say Awurade ma me obedience spirit ma me obedience ni bi ma me obedience akoma ni bi na me fa nsime ne so na me nsime nsiwa ni mo nya awasafo mu ye nyina ye mo empire ye hia obedience spirit obedience nyuma pa enyuma papa a wo ye ma Awurade no openo ewo ho a ansa momom paye papa
eduru mra ye bo nyame adwuma eduru mra ye Nyankopɔn ni mo nyamo a se ope wo ha e ho difference ope ni ho a de wanya bie ni de oni bie nyina ye pɛ de oni bie ni de ho bie nyina na ye pɛ na ho ananim se wo bie Awurade nkuto na di ho adanse na Awurade na be hyira ye adie benti na Nyankopɔn de wakɔgyina saa gyina bie wa brabɔ mu adie benti Nyankopɔn apagya wo wa brabɔ mu adwuma na wo ye no enema na wo ton na de nti na etimi to na saa ɛyɛ Awurade wate ɛyɛ Awurade a se Awurade di mo nyama ansa na ye too late obedi a glorify Awurade o glorify Awurade papa na Awurade nso hyɛ nani mo nyam ɔmbɔ mpa ye pama no ɔmbɔ mpa ye ma no ɔmbɛhyira obedi a wo pɛnhyira Awurade nkrofo bɛhyira wate Awurade bɛhyira bebre Awurade bɛhyira ne papa bi so ɔmɛdifo didi ame wa manya Nyankopɔn difo didi ame wa save wo life oh life saving enya sami to akura obetima save nipa life wate bompa ye so frɛ Awurade sɛ Awurade ma ye ready sɛ di obesami ye bia meye me hu sɛ mpa obedi asɛwani monyam obedi ani wiase bia na me dem wo wiase me dem dibra bɛso ani monyam me dem sika bɛso ani monyam me save nipa life ade a meye me nipa life nipa nkwa atimi atena wo bia meye me fuma ho oni wo baye good emfa mpa abono ebi kan na mra na wiye ye kwado ma hinwa na nimu bio ya bra bomo no Awurade e wo kwan se wo hyira ye odi Awurade adi fo no sie ye oji edi kan bai ti ebia abrabomo no so no ye mu bi wo ho a ebia na ehia oji edi kai Onyankopɔn ba ji ye oji edi kai odi obone ba chew obati wo firi ye de antia afi na Awurade Nyankopɔn wo ba hye wo no betintim wase wo ba fidi wo obedi ka ji wo fro obonefo ne nsam ansa na oji firi obonefo ne nsam oji firi bone mu wi a ansa wo de na sam fidi ye bo Nyankopɔn pa ye se Awurade humi mabɔ Awurade bie kwan to mama brabɔ mu emra ye be so ni monyam afiri sa emra yi koi Awurade me be sam be so ni monyam pa endi me be sam wo yansa nkyene bi kase pa wo ma brabɔ mu afiri na watwi mu enkwasi mra ye be se woni monyam no e be sa oni Nyankopɔn kasa na wa nkasa no di Nyankopɔn ya ma wo wa e be ye wo de na nso ase Nyankopɔn ni monyam no oni Nyankopɔn eni nkomo ye mo empire eni Awurade nkasa wate oni Awurade hu Nyankopɔn nkasa yade bi kora na nka bi e ba wo so owuo bi na e bi e ba to wo enkwanyisi e bi na e ba to wo hu Nyankopɔn oyi ni nyina firi wo so ye ni ado ye Awurade ye nyina mu no o se enso yesina ni mu onyam Awurade be bia kwan kase ato ama ye ya brabo mu de benti Nyankopɔn de sa bi brene ma wo ade benti na adwom ye pagya wo ade benti na business na ekoso ade benti Nyankopɔn amo apromoden ade benti na wusua de na wuhunu ade benti na wusua de wuhunu Awurade wo botai bi ma wate obedi ashe Awurade ni monyam omoye oye didi kai yanso yanko Awurade anim yanko Nyankopɔn oti ase anim yemo edini mo mpaye kawa sama chile Awurade obedi afiri ni pa 100 enye ize okura omo obia duane adia ma obia didi ame ekope me se ekon ne baba na wiye ekope me se baba endie no eye de obie na owo pa asamwa eye de obie de ne nsam ye na owo pa asamwa enye hiafo adwuma Awurade nyi ohia mfiri mo so Awurade nyi ohia mfiri ya so kura Awurade nyi ohia mfiri ya so Awurade nyi ohia mfiri ya so kura Awurade mo obi bia wanya ma se bia na do bia ya bia Awurade ma nya yiye ma no Awurade nyi ohia mfiri mo so kura onyi ohia na mo tuma se Awurade ani mo onyam afa bedu me bi no afa asemasi ya unso betimi ya bi benti ya unso betimi ya bi bisa unso wo bema afa unso wo ya bema o Awurade anim emfa afan emma na wiye ye woni mpa ye twatoɔ se ebia ni mu bi wa se na yare ne o ha obi da ye mu be so a ebi ye mu bi ni asomdwie
ye bom paye sere Awurade se won fa ne nsa ntomo so ti yare bi ana wo ha bi da won so a ye no nyina ekwa Awurade anim na no ye hu de Awurade Yesu wo ye Peter otwa ni pa so no na aso no teye no Yesu ma aso de ta ho na sini bi ampam doctor bi amam na so Awurade ye miracle God wo ye anima bi a enwanwa a empo so obi nyina ho a wonyini doctor ba wonyini nurse ni nyini sa adie we enye nipa dwuma no kwani de mo kan ni so Awurade wotimi ye niam abro nipa ho oden so wo ha won sei odade ne sei yare be na da wo so Awurade ntime mo awo tisam na nyina ye bonya ngopɔ odi mo mpaye sa oha bi ni amane bi do bibia so a sa ehu me de kire wo a ya sumo onyankopɔn a wa ma ye ehu nhom wa ma ye honhom a de be sumo ma ye honhom a ye betimi ya tiam sa abaja be papa ye betimi afɛ sa papa giye obonsam ntimi hunhun aye bio obonsam akodi ntimi obonsam ntimi emfa enema bi entata mu bio be se nyankopɔn ama mo ehu nhom ti ya bonya nyankopɔn pa ye se Awurade ya wo ma so a nurse ni bi ampam doctor ni bi ampam na ebe taa ho no Awurade me so me de ni problem nie ifre wo ma me Awurade me sro semani mu onyam ti obi bia bɔ mpa ya ma no yare bia da wo so bia no ye mo mpa ye na fa kwa Awurade anim o ha fa kwa Awurade anim ate enso gidi angasa se Awurade wo yema wo abrabom no o ya dia no tantime doctor gina wa ne ho ba bopo dia me na Awurade ntime nya enso wate enso gidi Awurade di Awurade amaye ehunhom wa maye so ho makura o ya miracle God Awurade o ya nyankopɔn o ya nsankyerɛne o ya nyankopɔn o ya wonwade wate Awurade nyankopɔn o sane wo mo abrabɔ mu Calvary ni no o ya nsankyerɛne na wo mo abrabɔ mu wate Calvary ni no o tia mo se wa wiye o ha one say ye fu yare na da wo so ana akoma yade ana yare bai one no o tia mo wate or the asonita who are not a we are serving the miracle God. We are worshiping the miracle God. Awurade otimi ye wanwade ne nsankyene ne yesom no. Nsankyene nyankopɔn na wogina nanim atu wogina nanim pa ye pa. Ji Awurade di wate. Ji Awurade di. Obonsam ntimi ni se owuo mamo. Obonsam ntimi ni se owuo bia mamo. Obonsam ntimi ni se akoniema bia akodia bia ntiamo na Awurade nti. Numa nyina ba yakwa Awurade ti ase wate Awurade unyankopɔn wate ase wate Awurade wate ase o ye miracle God wate aware sem no awo sem no adwuma sem no ebe ba wate die na Awurade ntimenye ema bonsam nhurahura okura ma bonsam kwai no nhurahura mo obonsam nhurahura mo abrabɔ mo kura oni tumi wo mo so oni tumi wo nsam pa mo oni wo nsa munum sam oni tumi wo mo so onum sam ya mo ya ignorant ntira no ofam o ignorance no so no wa ha mo adwene kwa oni tumi bia wo mo so Awurade ye nyankopɔn ko ane yai Awurade ye nyankopɔn ne ma Awurade ma ne yai tie mo se yare afiri kɔ yare betutu akɔ yade entutu nkɔ yade entutu nkɔ owuo emfiri nkɔ ngwansia emfiri nkɔ amani emfiri mo so Awurade di mu ji Awurade di na bɔ mpaye musuo bia empare o na Awurade ti ase Jesus wati ase wate Awurade ye nyankopɔn ti ase Awurade ye nyankopɔn o nyankopɔn wati ase ji Awurade di wate bɔ mpaye na Awurade mani em bi empare o sufre Awurade nyankopɔn Awurade ba je osu wate Awurade ba je no ahina ni mu onyam ensuro na meni unyankopɔn na mia maboa okronkroni no no kwafo ede animunyam na ase kase ma wodin Calvary hene so animunyam papa wotie mu wase bia no so awie ene woni ya kan se mebre obi ani amehu obedia emra no wogina wanim esompa a wosom ye tema
ene ya mehyia wonyama wadiifoɔ sɛ ɔma yɛ nku wɔn bi sɛ wɔn nsɛm bi wɔ wɔn nkyɛn na wɔn ene ma yɛnya wasɛm tie o save wɔn life ɔma wɔn deɛ ne di yɛ bɔ mpaeɛ sɛ Awurade obehu mɛyi mɔbɔ Awurade wayɛ obi biara kɛseɛ wɔ abrabɔ mu ɔpɛgyapɛgya wɔn ma bibiara na yɛyɛ nso Awurade yɛtumi ahyɛ wɔn anim wɔnyam wanhwɛ de obi bɛyɛ wanhwɛ de obi ka nsɛmpa o save nipa life and spy prophets na Awurade wɔ save wɔn life obi a wɔn odiifoɔ di mu biara nso ne nsa bɛka odiifoɔ akatua bɔ mpaeɛ mede wɔn ahyɛ wɔn nsa wɔn adwuma nsɛm mu wɔn musika nsɛm mu wɔn abrabɔ mu Awurade pɛgyapɛgya wɔn mo Awurade gye wɔn firi ohia Awurade gye wɔn firi hiadie mu Awurade pɛgya wɔn kɔ anim wɔnyam mu na ɔhyɛ wɔn anim wɔnyam wɔn nso tumi ahyɛ wɔn anim wɔnyam bɔ mpaeɛ sɛ Awurade bie kwan kɛseɛ to wɔn ma na Awurade mmemme nsa sɛ wɔpɛgya yɛn ni a yɛn nso yɛmma wo din nso ɛbɛyɛ wɔ kɛseɛ ma nipa wɔn nsa mpa wɔn na wɔayɛ yɛ kɛseɛ na yɛka kɛseɛ ho asɛm yɛka nneɛma bi ayɛ wɔ abrabɔ mu no nso no na yɛka wɔn nso de aka wɔn sɛ wɔn ni yɛka ɛyɛ wɔ Nyankopɔn fie bɔ mpaeɛ ma wɔn mɛn nso obi wɔ ha sɛ bi ayareɛ bi da no soɔ ɔhaw bi ɛda no soɔ ehu bi akyekyere no ɔkɔkɔtɛ sɛ wɔn ntumi nna Awurade wɔn ama yɛ ehu hom ɔbɔnsam ne wɔn kwae sɛ wɔto sɛ yɛ soɔ ason no a nkranta wa afiri hɔ no wɔsɛm a ne bɛtaa hɔ ma wɔsɛm a obi bi anya somdie wɔ Yesu din mu ma wɔsɛm a obi anya fa ahodeɛ wɔ Yesu din mu ma wɔsɛm nsa yadeɛ wɔ Yesu din mu ma wɔsɛm anya wɔn mayi nkwan firi ɔhaw mu Awurade yi wɔn mafiri musuo ne ɛsan biara mu deɛ nyɛ di obiara no bi apɛguma no wɔ Yesu din mu wɔsɛm sa yadeɛ wɔsɛm yɛ anwadeɛ wɔsɛm kyerɛ wutumi wɔsɛm sɛ wɔ anim onyam ma wɔsɛm sɛ wɔ anim onyam ɛnɛ nso so ma wɔsɛm nkyerɛ wutumi ɛnɛ nso so ma wɔsɛm nkyerɛ deɛ wɔtie ɛnɛ nso so wɔn nsa da biara da wɔtie mu wɔ Calvary sɛ wɔwie Calvary hene yɛn nsa nkyerɛ ne wɔ mɛyɛ abrabɔ mu wɔ Yesu din mu Yesu atene wɔn nsa wɔ mɛyɛ so wɔ Yesu din mu nsa yɛ mpaabɔ tiefoɔ nsa wɔhyɛ wɔn mɛyɛ anim onyam nsa wɔn mɛyɛ adansi yɛ so ɛbɛba ma wɔn mo nim sɛ mi Nyankopɔn wɔtene wɔn nsa koraa deɛ na nka mi Nyankopɔn aka kakraa bi na nka ne nkwa koraa fi wi asɛm nim sɛ wɔto ne nkwa nam wɔ Yesu din mu nipa bi nka yɛntene ho asɛmpa no nim sɛ mi Nyankopɔn wɔyi afiri ma Yesu din mu nim sɛ ogu so ehwie nhyira gu ma so na wɔbɛyɛ ɔma kɛseɛ bebree ne yɛnso bɛhyɛ wɔn mu onyam ɛda wɔ ase sɛ Awurade wɔayɛ nwanwadeɛ ɛwɔ yɛn bere mu ama yɛn ɛda wɔ ase ɛwɔ Yesu din mu amen.